Yeda onyankopon ase se nenso wama yehu ni han fefe. Yeda otwendi ampo kwame ase se nde wama adom aso yenso na yeda so eti ase. Enuanom ibesu adikitue bi na megidi se ebekwa wieye no na wanya suehu ana efutu bi efrimu a betimi ede abo obra. Before you judge someone, make sure you understand the person or you know the story. Ansana ube bu obi aten. Hunu se wuti nipa kro na se ana se nia ekoso no wuti ase empentem emu aten. Isan se choice nkra se emaye mbu aten nemu yenyi aten. Unuane ye bone no wotimi frɛ no tena ase ne kasaye woti medase abrawa na ma okra so se yaka ne ho asɛm nko ade se ye papo se ye boniu wagye atom yesu yo dwamanfo onfamba wo so neso wagye atom yesu we dio yensem kekani onbeka wasɛm neso wagye atom minua mfumso ben ena wo ye no mfumso ben ena wo de okon ekowremu obitimi eka obi ho asem se de be ya onu de benya animonyam obitimi se obi edi gidin obitimi egu obi animu ase se de be ya ne dibre bi ebefri ni nsa ntitina se na dwendwen niema ye kafa wo nua no ho hunu se eye no kre hunu se ne ye kafa no ho no ampasa waye ansana wo ho asem bi ka waka memo bi meka nchiro so obi akowi ade we de oyokromfo abra o mbewi a wade na dawano na nso keka kire nkofo we de oyokromfo we de okeka nkofo ho nsem we de oyodwamanfo we de otise we de otise minua umaye nhwe ya no kasa eni ya brabo aye bo eyie de bia no obi beka obi foforo ho asem kire umbisamu se ye nokre se nye nokre ye kan ye na edawano na nso wokeka intisi ye keka wie na ye hu se nokre bia ni asem ni mu a nya wo kan ye no bebia wo se nipa no kodru ye no betinye yiwa no akodru ho anan na kan hu se nipa ni mbuase enso de kakra bi ogu nipa ni mu ase wase ni din wama ni dibre bi efri ni nsa wama nani onyam a owo ewo man ni mu ana asafo ni mu no brono no so no mantem ho no nkofo etietia nanim mfaso ben ene de bebrew sika ben ena abenya wo hu na dibre ben ene no so echi ye de be ma afa ho minua mpentem emu aten ubehu book bi said da ho na echire atete ye de ma mpa wonje na so bebie mu no na emu nsem a ewom no krampo eye papa sin book na echire ye kama no enti enhwe nipa ne ho na emu naten enhwe nipa ne ho na nka ne ho nsem bone obetimi hu obi onim ne da enam sa atade a hye ne nye papa nti ono atumi declare nipa ne se we onye papa woni nipa ne esan enu wo hu se oye papa anase onye papa woni nipa na akasa ana wo hu ni anti a wadress sa ana woni nipa no edi nkomo ehu ni haw enti ema onenam ho no sa minua mpentem emu aten enjidi obi abeka entum enjidi obi abeka endi na mfa hu rewra nsem a ehu hiemu ensem a mfa mfasode bia embre mu na mom dwene wabrabo mu dwene sanya wankasa obebo obra afa kan hu se won a woboa wo ne wo ka afoforo ho nsem no san kwofo kro na nso ebeboa afoforo ama wo aka wo ho nsem kan hu se won a woboa afoforo no na wo se afoforo no saa no wo se afoforo nso e wo afoforo nso enim mesrew minua be pawo chew
se wa ye bi da se Onyankopon no fa nchew esan se nyina ye di mufo na se wunye bi da nso a menye esan se Bible say susu kruwa mu be susu no enua na mesusu edi amamo nti nya wo susu di fa wunua no ho kan hu se saa na foforo so ebe susu edi afa wo ho meda wase enenso se wa ya asum na wetie me na wo de bebo bra Onyankopon to nhyirabo so fanguso na nso aba wo abrabom wo Yesu Kristo di mu amen na sa na mekọ no meda me sponsors ase meda Josie Cleaning Essentials ase se de bia wo mayen Parazone ne liquid soap Dettol after wash me etimi di siesie fie se wo pe bia me sew Fre Josie ewo 0240 778399 so o de bebro afen so Juliet Sam Media won so se wo twa infoni bia fa wa yefro engagement naming ceremony funeral from ewo 0246 115786 so afen so Glow Nails Auntie Gloria me da wase papa for Glow Nails so ewo 0540182702 so na also se wo ya ifra obesiesi ho kama ama me da mo ase Nyankopon hira mo bye bye.